Ashafo yama obibia kwaba eba NYANSAPO TV so ene kasafidi eso yede kan aka kire ashafo ne yatifo se NYANSAPO TV die pane kura na beto Ghana mamu ha anase ewiasem baabi a yede bema mo na sadre die yababa bepiem ewo Agona Asante Agona konfanochi efiem ene sai Nana FRIMPONG ANOKYE a otosumienu otiase no ye Agona Manhene nana kwa kura ena yeda edikan a yabie nana so adofo ne ajanfo nananom eba behwe nani achi asu agya no kwan na de tie nie se ohene ekwa kura woda fokuo mu Asante man de ye wo fokuo nana oda adonten fokuo mu eye otumfo adonten hene na ni fokutire ene nana edu jamfi edomo anono enumu ena nana ANOKYE konfo wadamu na wahina wodi kan baye a one no wo adonti fokuo mu ene okugye asuo edu jima ono ena ye bosomtwe asaman manhene yaka bosomtwe a ne yaka asukese a eda santememu bosomtwe sukese de ye ne dia ene okugye asuo edu jima ono ena ye bosomtwe asaman manhene yewura wane nana ANOKYE konfo ena ewo safo kutire emu na yewura wode nenim de ene ne nyansa ene na wode ebaye yewura owaha yama yewura akwaba eye okugye asuo edu jima brichi abo ama odupon kese etutu da se kese butu ama yefono adam pan obere konfo ANOKYE FRIMPONG otoba moti bodin for den wada ne camp frumi na wodi na wu a ente se emere kakra ni ena nana ANOKYE FRIMPONG otosumienu otiase no oye Agona Manhene okra nananom se okọ enaso aba otinankadro panyi ena ne de nankabobonyini bi ate aka nui ne senti ema nananom ayo madwen se saade no mbedi no ayaw owo tinimo dene owo yemonwono owo ama yempanyina sa abawu ne senti sakwan atua sempani ka se bayure ni pam efom ena etretre enti ena nso bio anya sei ena nka nananom Agona man atena konwa asene abusua ehhehye no ba moti bodin fo na amana ba ne saa na mususo muntimi so omonom dade abuam na atom ne abese no oba kuranfo se wona na momfo tirim fa hini nie wo susu bai na obidumfo bi mpo ahwe wo momobo ba moti bodin fo huri jempe wo huri wagina paaso ato apamutuo ama akrabo aka nana FRIMPONG ANOKYE ABABIO na oye Agona Manhene emu aya danso a otiase no dansa so kotomire mo otiase no danweni mu bantwerebo a otiase na no bo etuduro sasra kusira da wotentemfo otiase na kete ne kande tentefro proposal pempo bobot pokomu kaka jamadu sakatimpo bia yedi akwa nana FRIMPONG ANOKYE wosom bebe wona kwasafo kukum kwakun safo je ne safo ku ne safo so awe na de wotiase na konto awianso tafro bo so na de na wagye emu wama ye kyemfra bo wosusuboma wotiase na kobomu a na afo akwa daga nananom asene kodi adonten abusua edikan se omuguso agira nkwanta ye twen obere konfa ANOKYE a wodi kan Agona Manhene odi kan na konfa ANOKYE se oguso agira nkwanta wo twen na FRIMPONG ANOKYE gumna nante bre asene eba asene kodi adonten nana enkransa agima kodom nana amakom nana nanam se brakati die kochi awie yasha chile fita ya ebe ya benchile fita ya ebe ya wahina wo hwe chile se Agona Manhene wana ya president ema traditional council Agona nana ameyaw wono ena hwe chile se Agona Manhene ona ya art president ema Agona Manhene ono anso ena ya hene ema Agona bepoa sabre nana ena eba no ni chile no fita kire sei na Agona Manhene waye konfo prekope obere konfo ANOKYE a wagisikadwa ema Asante man ni kuro wono so ena be ya hina wodi kan wa Agona na se Asante hini bodwa dwedie bia obobo bia no se ye yie se ye edwabo se wo to dini se bibi bia la ono de Asante hini ahye na monyam se
wɔde bɛnkyire fitaa na fadi obefa ɛde abodwa no ase no ɛyɛ fitaa enti sɛ ehu bɛnkyire fitaa ɛnyɛ wanwa ɛkyerɛ sɛ ɔbere kɔfɔ no kyi a ɔna di kan ɛbɛdi Agona Manhene no wɔno na emprempren ɔba na de ɔhwɛ akyire ɛne Agona bepoa ɛhene wɔno ɛna ɛhwɛ akyire sɛ Agona man ɛhene wɔno nananom atena nkonwa Agona wahene ben ne yaso no apakam yi enye wahene bia se Daasebre Osei Bonsu Asante Mampong Manhene Breto Dankatuo ono na yaso no apakam a wo baba be hwe ninua ani echi no Mampong kontonchi oboye kuma na amani ampon na ye de akobo na gentata na Mampong hene oye Asante ni fa hene ono aso na ye Asante man sa hene ono aso na ye awusia hene na wasanso baba be ye Asante Mampong man ehene yewura na yaso no apakam a oba no no Mampong kontonchi oboye kuma na amani ampon na yankan kese ne de akobo gentata Breto Dankatuo no abo achiri yonko abo awie brebre okuntu pa no sasena kusra da no Daasebre Osei Bonsu wona eba no pia yamanbodu yo pia
yewra ena yaso na apakam a oba no no mampon kontonchi oboye kumana na amane ampon na yankan kese ne de akobo agin tata breto dankato no no abo akire yonko abo awie brebre okuntu pa no sasra kusra da no Daasebre se Bonsu wona eba no pia yamanbonu yo pia Oba Asante mu Asante hene what is kakoko so ena na amampon hene ono so etis kadwete so sabre yewra watena se na fade a wafa no kire se nani abre wone nana FRIMPONG ANOKYE de omukwa ahwe na omu enche ne ntoma no kire a oyonkopa wakwa agame amade ahia me ne ntoma ene na amampon hene wafa eno no odofopa wakọ ama ade ahia me wono na ye ewisia hene na amampon hene wani bonani ma na awra cheche sase Asante memu ya de ono ana ewisia hene mampon kontochi atena se oboye kumana na atena se amane ampon na na atena se no reto dankato de hye na atena se no abo akire yonko abo awe ne atena se no yamana kwa aba eman bonu yo sabre de oba ene nana edu jamfi yaka nana edu jamfi a ono ene ye otumfo adonten hene adontifo ko ni nyina wono ene da ano nana edu jamfi ena emprempren ono nso nana one nana mu bi eba no ene yewra nani abre pa isanse yekọ adontifo ko mu a aman hene enan ena edemu emu mienu afrim amanani abre na yekeka na yeka bono enkransa ono oda adontifo ko nana okone krachi sanso ena asubua mahene bafo kosifori ono so eda adontifo ko mu sanso ena okuji asuo adujima bosomtwe asamai mahene ono so oda adontifo ko mu ansa no aba Asante Agona na FRIMPONG ANOKYE obene konfa ANOKYE ono so Asante hene ebo no to adontifo ko mu etene nana na adontifo ne bi na afrim eye na mahene nana obene konfo ANOKYE FRIMPONG ono na afrim a nana adujamfi nani abra ne nana wote nani antie na osuso ntimi nso no no dade ebo mu a obey yamana na hyeden nana pagauti na pruti na kwa no ne sana yeye no wono a yefekutire ema adontifo ko nana FRIMPONG ANOKYE ABABIO edam wono a ne adontifo kutire enti aye diwra enana edu tebremi enana yewra adontifo tufo wana sinaso na srejo idea na sa problem Asante kotoboyene
Sabre di oba eye Asante Dew. Asante Dew ehene oye Asante hene Frimpong. Ono ena Sabre ono so ene ne dom edria. Omo baba be hwe na Frimpong ANOKYE ene achi. Ye ka Asante Dew babia ewa udru jamase wotra enzongum wani ekire mampo kwan so no nsa bonkum so ho ena obehu Asante Dew. Eho hene ena emprempren wadru a ono so obey woyɛ Asante hene Frimpong yama Asante Dew ehene akwaba e man bonu yo Aha. Mode kono, yo jina chiri aka se mo fa.
Mantumura nom. Nana with children. Ya wo hwechire ama Agona traditional council. Nana we no atran ko nyina mo tie ye. Nana no ma mpedin for Jase Abusia Pedi Agona man Emma any ekran for se mo tie ye. Yedra ama nana ma boyene Daasebre se Bonsu Asante ma sahene Asante ma kontre otimfo ni fahene ona kasai se de munyina munim no nana ma boyene wisi ahene no Daasebre ya wati adwamu yi yanya ya wira ho nyina ya wira abisi nyina hwe na nimu a na wira tete wisi ahene no British boy no abusia nana no atramponya ekura for ma na ahema ni esasa osahene o yesa Asante ma sahene biara no usa nana no aye ben no o me ni behu no yewura ona na chita enra nana no e ben no sebi aburu sebi anya adoa kama mponi Agona de ahayada nanso yewura isanso yewisi ahene na buhia ne nana no atramponya ya na ya chima ne danti nra ututu ne na ba kuro yi mu nra osahene no wo kuro yi mu o wa ha ye boso biara no na panye frito a ni nyina na ote kopem se ne ni wayi ni ti e wodwe mu e be hwe na de hye ne manfo de ye de wonua ato sabre yewura wosiwe nyina achi no amane ya amane ye ya hinsam kra tu nchen ya sabe ya ado a wone na na Agona hene de sabe eburu wo mo ka pa na Agona hene anya nwanwa se bre biada anajo watuka wa ba woni aho no wone no hwete ansana wa ba bre bi obeba ha biada se na wo mamponko a obeba ho no wone na bedi nkomo Daasebre na mampo yene wisi ahene nani abre pa nanso amane ya amane nti yewura se ne obehwe ni nuani achi oda ho fefe nana no atrankonya abusia kunafo emba okohwe se de mo asi aye wonua no oda mo asi wasiesi wonua ma se ne wo pe no mo aye ni sa oda mo asi pa nana no ahemafo yewura so oda mo asi yewura si ni nyina achi no ukura ne ntoma bobire epo ne snap pantumienu pantumiensa ni yewura oso wadi sie wonua no yewi ya na nahema na ega kuma defie wono soso wo fa amane akwanso ma wono soso te wonso se ne ba na da ho no wonso kwahwe saa ma ne ba nko ne ntoma pofa ne snap pantu ni duku dabo eguso ye na ahima na mapoyima na ega kuma defie oso wadi sie ne ba no ye wi ya no na mapoyina ye si ni naso ose wa huri sa yenkwa ani abrafo ye tempenten kwa ye wi a nananom enya di enya da ye si ye so ayenkase kunafo enyenkwai ate president ubema wo bribi yewura so to aru amri odu amane akwanso ni awade to aru emu no na yewia sani atia no yewura akamiti num
NYANSAPO kasamfonyi so yɛde ka cho sɛ aboa bi se wɔsene yɛn a wɔsene yɛn ntakada mu yɛn yɛte sɛ anoma akɔre bisi ama mutu an nsɛm mujabu sansa yɛfa amamre amane atetesɛm ofutusɛm abakwasɛm ne hin wo wiem sɛ gugunyaka yɛde akyerɛ ama yɛhwɛfo manya bi ahwɛ midin ɛne abusua panin owusu tuomi pramso hin na jampontoa wɔfa se eneme nana mekyia ya wo so mfie dwumadi eni agoro mekyia wo fa se yɛde wase sɛ da bia wo hwɛ yɛ ɛwɔ hɔ no uma bye. Denti ne bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makwade brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abon ntaka na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya